Onuado entena hoda o de kobrofo kasema o se let brotherly love continue. Abusiafo kota no aba na wieye na otwe mu no yede adusua etoso edu miensa na afei yede brewo kota mu nyinara na yene wo esua Hebrewfo enkra ensem no sane Paul echro ede koma omono yene waye adusua no bosome miensa ni na otwe di awieye ewo bosome miensa ni mu enuni na yede ne di awieye nso ade bro so hwe adusua yede brewo yatifia sama o se onuado entena da eya futusam a afi edi awieye a odema Hebrew akenkanfo no na ye ba behwe sane yenso betimi asua adisua bi soronko afri afutusam edi awieye eyimu sa wo be kai wadwene a obum se ye hye sa adisua we ase no yedi kan ehwe enwoma na nkasa sane ni su ene sane esi etie na afi yimu se sa enwoma we eye enwoma na Paul echokoma Christopher no mo ho na mumu omutimi kenkan Hebrew kasa no enu ntina yedi Hebrew eneto sa enwoma eyiso ena afi ye ba ye bi hu se sa nwoma yi na nsem ben enewo mu na sa Christopher no ohaw be na no mu ni ehu se sa Christopher no eye Christopher bi a na omabesom Nyankopon a ne omate enye de omudi omani ehu na emum ne omakenkan ne omate ena mom be ye Christopher na mom be ye Christopher na anche ena ota kese ede ba omso enti Paul na opeso oda Yesu Kristo adi ede echiro omo enti enwoma no mu asempa no echese Yesu Kristo eye ndie yenhene ena Paul mo mu hu se Yesu Kristo ene yensofopeni ena Paul mo mu hu se Yesu Kristo ye apam no a echenso no ntamgyinafo ena afi so oma asate ase se Yesu Kristo na ye de ne ho ato no so ono ena obedi yentamgyina amaye wo osoro entuma edan no mu saasem we ena ofa na mako se obekire Hebrewfo mu se na ebema omugidie no atimi agina ye epa enti ofiri honom no ena ode omobekire se Yesu Kristo ena ye bosheba no saa bosheba no yehu se abra onipa ye bone na Onyankopon na nka wo se otwa onipa twene na ohye onipa bo se oba bi obefiri onipa mu aba na saa oba no ono na aboa ne beka ne nanti no no nso aboneti saa oba no na ntiase enim papa nti bohye eba na oka ho asem no Paul eyi kire Hebrewfo ne se na ye Yesu Kristo ne mom na nye ken a Adam ni Eve ba bewo na nye Azeka Abraham ede na eba wiasa na se David mani mu bia ne mom na ye Yesu Kristo ene ye saa bosheba no enti osatwe omadwen edibesi se Yesu Kristo ena afi oye ye faithful brother ana se yen nua nokwafo no adentina na okase sanse omomu hu se Yesu Kristo ena odima yen Yesu Kristo ka se afi de onokra de nani nwu ye moni nyina achi no nani hu se obefre yen se ninua ena afi se hu se Yesu Kristo baaye no obefa akoa etebia onipa tebia edetro no ho so enti de na omu komu no so Yesu Kristo ababi komu enti wonim omo haw ene ne eko enyina enti osatwe omadwen se se mope ahomegie dia ende na saa Yesu Kristo we ene betimi amamo ahomegie enti eko mfifi wo baabi ene oka se so hwe omugidie na omewai afi Yesu Kristo ho ba Yesu Kristo akwakoye se yenyina ye kra ne seche sene yenim seche adwuma eye no o wai seche no anase o wai insumation no efri seche no ho a mframa na bebo na akobabie pebia enu nti so mo anhwe ye no mo yi o mo free saa seche na ye Yesu Kristo gidie no ho a enye na chese ebebo mo dinchi e de akobabi nti na ode saade no e de tu omufo ma yenso yenya yenya adisua bebre e wo hono na afi e de ba ase hono no na afi okase Yesu Kristo ene the mediator of the new covenant say apam foforo no ntamgyinafo no Yesu Kristo ene eye saa apam foforo ntamgyinafo no eno no yehu the need hia se na ewo se apam foforo ebi eba ema etwe adwene edekọ apam dada no sane na bonifache okwan ya wose omufo so na bonifache edeba Yesu Kristo nti saa ne mani nyina efiri ho no na afi yede kọ ase ho no ena obeka se Yesu Kristo na the perfect sacrifice na che se eno so yehu se Yesu Kristo ena ye obi a yede ne wonto no so a aforebode edimu no ono na betimi ama na edimu na afi yehu se edin krampo nti na ehu hia se ye be sacrifice
saa adesua no so yenya emu adesua epa ye na afi na kɔ na wie ye a yɛde ba be na ɔtwe a ɛtɔso be ye nwɔtwe emu adu ɛhɔnom no ɛna ɔka sɛ Yesu Kristo wo na ewu no abie kwan ama ntomadan no emu bie ye ama afi de kwan aba bedam enti wo a bɛgye Yesu Kristo adi biara no afi de kwan ɛda hɔ ma sɛ wotumi kɔ nkotodwa nim wɔyɛ bɔne a yɛde bɔne bɛyɛ den ebe firu na emum ansa na wobɛtumi afa saa kwan no sɛ wɔse edi sincere heart akoma a ɛyɛ ɛne ɔdɔ ɛne ɛde fa saa kwan ɛno so na afi yɛba yɛnim na ɔbɛka sɛ afi de yɛfa yi mu nyinaa no wɔde ahinie bi a ɛnhyiki ɛnwoso no ɛna afi wɔde ɛba abɛma yɛ saa ahinie no yɛhwɛ no just about a week ago say ahinie no ɛyɛ unshakable ɛnwoso onyankopɔn bɛba abɛwoso ɔsoro ne asase nanso niema bi wɔ soro ne asase a wode wo ho to so a wonwoso da ebi ne gyen ehu sɛ ɛwɔ se anya ɔdɔ ɛde ma yɛ ho ne anya gidi amapa ɛdi so onyankopɔn mu ɛne ɛba na ɔwoso ne ba regardless of the magnitude no yɛbɛnya nkwadeɛ ɛna saa na wɔtwe mu no wɔde afutu edi awie koraa ɛde ma Christopher na yɛn nso yɛka ho ɔse onuadɔ ɛntena hɔ da ɛno ɛna saa na wɔtwe mu apamfo no ayɛ krado a yɛde ɛbrɛ wo. Na omo say se nuane no omo di a omo benya adom bia eden afiri bo yɛntumi nyɛ saa adesua wei abra yɛn na wɔn a wɔn boa yɛ ma yɛde saa adesua yi de brɛ mu yɛbɛda 3ABN Ghana mpanyinfoɔ ase sɛ da biara da wɔn so yɛasene na afei yɛde saa adesua yi de brɛ mu a mohwɛ yɛn so wɔ 3ABN no nso yɛbɛda mo ase sɛ da biara mo ne yɛn yɛ saa adesua yɛ mo a mohwɛ yɛ wɔ wiase afa no nyinaa nso yɛbɛda mo ase mo mmoa ne mo mpaebɔ a mo de boa saa dwumadie yi na meka sɛ sɛ ɔwɔ mmoa bi a wɔpɛ sɛ wɔde boa 3ABN a yɛde wɔn number bi ebe tudwa fa saa number no ofra obi beje wo so na afi wo de aboa 3ABN sanse 3ABN dwumakuo ankronkro dwumakuo o mafa nyankopon asem e de ato o mu TV dwuma o mu ye no se o mebɔ onyankopon asem dewuro akyerɛ amansan enyina enti se wo mo bi a obetimi de aboa mo fa saa number no na frɛ wo mo na kakra bi a obetimi no won so wo de aboa o mo. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement.
abusiafo ye beda mo asibion neno ma boafo sononko wo hase ya omoba beboa na ye de ene adusua no de abrem se na medi kankan no adusua no se wo hwe atifi asem na o se onuado entena honomo da ya futua na Paul edi awie ya wode ma na kenkan efo no media mo sonfo Bismarck Mensa ende Yehowa adomo mewo Elder Samuel Aje kame ho ewo ahase da Elder Samuel Aje na eti etro eno ho ano Elder ye mo akwaba great ye da sese ende yeto ensafre wo no waba na fe me botra na me ba manima da azeko say afri enso na eti mfimfini no Elder ye mo akwaba. Yeah, Bismarck. Great, me that's say, and then so waba fidiem hasina me ba mensa ni fa super so the Hansen asamoan so and a menchen hase no other ya mo akwaba. Great me that mo asepa say and ye tonsa frame no mo aba abusiafo ba bia obiara no katewani na fe ye mompae na ye ntu addition and share obedience anti mema elder afrie abompae amaye yo mpamchamo maye mompae Yankopon ni abankese yesanda wase papa sa ennenso onamutumi no ahoden so amyaba behia musie me bi wasemu sa kotai mu no na nyame woni yadi ni yi papa na wayi ohu adi sonko kwan so bia de akyeyen na bibi biara efa yen kwagye ho no asafrade wonam doba Yesu Kristo ade amayen eniti se baba gi wa odoba Yesu Kristo didia na enkwagye ewo ho emayen eniti bra dia disuan ba wieye ye tiefo nyina ye do biara ehya wonsa sanka edusuan ko na wieye okra bia na onfa no ho ma wo no onfa no ho ma efise Yesu Kristo wodi na mayen se ye fa no so ni nya dankwa eniti kan ne tiefo ho nyina na edusuan so nsiesie yen a ye kyerɛkyerɛ no na ye no mu nyina nkamom entra wasafrade wodo mu na dachi bia opi wonu nyamu a nke ye ne tiefo ene nyina no yenya adom ewo wahenwa no mu yeda wase so be ne sa amayen koso na hira yen wo doba Yesu Kristo di mu nti amen. Great sene midi kan eka ye no ye wo adisuan tosoro du miensa o se onuado entena ewoda Paul and Cransman and Futu some dear we na ode ma Hebrew akenkan for no na ye baba hwe na sa afutu sam yi mo ye hu se na Paul katchom se omunda ayemie adi enkyere onyankopon enkrofo na afi nso se omunyi anibre na afi adwamambo emfiri wo mu na afi o se yanka ye mpenifo no na afi o se yenhwe yi wo atro nkyerkyere awodo na afi ekoso enimu na afi krampo no kasi yenko Yesu Kristo nche wo sraban no achi enti saa adisua we no na ye ba behwe afutu ye be famu mako ne ahwe afutu samo a ewo mu ayenso enne abra ye de enwoma na ekona wiye no yenso ye betimi asua ede afrimu no so wo hwe yenka abosam na ewo Hebrews chapter 13 verse 1 say very very simple eno ani adisua no atifi asam na wo se onuado entna ehonomo eda ene kan say amen. Great until so onuado entna ehonomo da eno ne yenka abo 70 so afa actual some now be Hebrews chapter 13 verse 1 set sa no kana other Hansen eno no say onuado entna ehonomo da ti for actual some na fi ye no nyina enko akenkan esem nemo. And first of all my mention as free eda free enchen caring for God's people ayemie ade atre onyankopon enkrofo yenhwo ye kase hospitality and I say ayemie dwumadi a edi wo asafo edi kan no mu no na etisen yo Bismarck me da say say onuado ana say ahohoye eye men kan se eye onyankopon suban bi na opasi yenya na ahohoye no eboa ema sebi obi a mfanse obi a otukwan bi anase obi a wo number bi na anidaso bia ninumu na waba beto na chese ese obi opono anase
oye ayemye bi eyede emano na ansa na obia obetumi aye ahohoye no na igina wodoso and intina addition nhyase no or say let brotherly love continue say odo etran mu a ene bebo ho kwan ama wonso wanya tema ade ama obi na waye wachire odo achire na say waye na hohoye na odo no paase sitie no mepese ye bekinkan nyama kakra afra odo ho na ye hu se de odo sitie a ye nyina no ya prese sa odo no ibenya bi for the first time no okay first John the whole first John it for munya kwan a obetimi akenkan first John na John enwuma no first John no eka odo ho asempa na ho na eka se onyankopon oyo odo as matter of fact onyankopon oyo odo nyankopon gina odo so na dipo ewiase ani nimu ne manyina yenye eti hase a Yesu adesua yi na onyankopon ni doso na odebo yen se de be ya ye ni onyankopon ebenya ayonkofa na se ye kan 1 Corinthians say minia hansen betimi akenkan amaya na say Bismarck betimi yen kan 1 Corinthians chapter 13 verses 1 to 7 ni hwe de odo ho asem a ye kan no em say ye be fa mre kakra fi say asem e ho no emodu na yen 1 Corinthians 13 1 to 7 or say semedinipa ne abofo techere mame kasa na minido a na mete say yawa ejije ana akasa ewoso na se mewo adiye asenka na minimahuntasem nyina ne nimbie nyina na mewo gidie nyina na mitutu mepo na minido a mensahwe na se mepore maho de nyina me mahiafo na me de nipadua me ma se wonhye na minido a min nya ho mfaso bia odo wo abogikire ne yemu ye odo nye ahoye a odo nye ahokyire emema ne ho so enye ne ho dia emfata enhwehwe dia eye ono nko a ne dia na ne bo nhano emfa bone nhye nimyem nani nye dia entene ho na ene nokore enije amen etie ade nyina agade nyina di enya ade nyina mu anidaso eto ne bo ase ade nyina mu amen abe era hanse yeda wase papa nyame nhyira ohun odo suban adi na asopani akinkan ma ye no so na sa suban we onyankopon suban a opese nyame ma nyina enya essence onyame afren free different backgrounds na wodi aba ne fie no opese enya odo na yenya temama ye ho ye te ye ho ase na emoa bia obi a hia bia no yetimi e dia aboboa ye ho se de be ya ebitimi ayeden etu sa akwantu no na okan Romans chapter 12 verse 13 na anusu oyi onyankopon edobi edi akire yen okay na okan 1 Timothy chapter 3 verse 2 so anusu sa Timothy ngumano ba kon verse Romans there no first you hear Romans there no first yeah Romans 12:13 or say mama ahotefo hia inhia mubi momo awoye ho moden amen said asopani hansen ka kire ekan maaye no Paul a2 say yema ahohoye hu enhia yen na ahotefo nso no yenya omo ayemye efri se ahotefo no dwuma omo ya ne se omo nam no mo ka onyame asem enti ehu behia se ye beye ahohoye na se omo eba bedru krowe mu ana se be bi omo bedru bia no safono intimi nya ahohoye na omo ye sa ne ma no pa yan san hwe bibi wo 1 Timothy chapter 3 verse 2 1 Timothy chapter 3 Timothy nguma idinkai etimi yensa gikemu mienu no o say enso de ese ohwefo ne se wonya ne ho asem bi nka oyere ba akukunu nani so da ho na dwene mutie oye ne ho wese ope awohoye onim nkyerɛkyerɛ
Amen. Amen. And inti esan say ahohoye no hu hia penti no ansa ni be fo obi kura say obeye ohwesofo no e wo so onya sa suban no. That's right. So e wo so onya sa suban no. And inti no e hu hia pa na asafodi kan no djom ye ya no ye hwe obi ti say maame dokasa. Maame dokas e ya do ya ma say sebe ofri mu no Onyankopɔn enam na ahohoye no so esan de ne ba enkwam biem na ahohoye no yade a ehu hia pa ene na kan yebom. In fact otrofo bi say kindness is the golden thread that nets the community together. Another idea person can say ahohoye anase ayemuye eno ne ade a eka yemfa say asafo bom anase community ebom na yenya asafo yi mu nso no enipa bebri wo hono mu a wo say yakoba yesresa but enipa no bi wo hono mu a wo mu ohiade pa ese ye yoma hoho na mempa bo say bra yesua disue erade mmeye ni na yenhu sa ne mani nyina na yentimi enye because yekasam kura say charity begins at home yenye hoho no ewe fie ha na ama obi a ne gidie eya tosin no ono so agidie na aide asa peja na yetia etimi ahye Onyankopɔn yo medase pa am say opening handsome person or the kakra opening yaminshra baby a ode edi afadru no odo ene awohoye ene adoye ho nsem no emu edu na I say na yaka free the early church no omo ahohoye a no omo ye afutu anapo otu Hebrew for or han sesia ne say ebi mo entertaining ahoho abofo o abra no wonim no or ye reference to Sarah and Abraham emra na abofo no na yenim say Yesu ka ho omo eba be say Sodom and Gomorrah no yenim say sa statement no ene eye akwekesem ewo Kristo sum mu ebi say ene wiase ayetimu yi enkankan ya ayeti western world abuchire ha ne ade say wohwe kwan aye faso obi kura eba odobel obebo say bone ado sunti say obi kura wo video ayi a say wohwe nipa kro wohwe ne na yine na say onya wanhwe kura say ofre police ma no ebeye den na enne sa ahohoye no a yennim obi say na Abraham nnim rantie bi odi omo ba fie ye betimi aye bi nanso Nyankopɔn say ye de akomamu fan say ye de ye nyenye Yesu Kristo ahye ye a ono a bebo ye ho ban sa enkyere say ye ntimi nko ha mu. This is the problem ye won krofo bi on beka say meji obi ba me fie all kokora be shit kro wi akoy isa esi and also does it stop us say ye be papa na eno na Paul ka say on word no isu ye no continue montoa so yes ekire say e ade e wo ho na problem aba enti omu jai enti o show omu nkuran say omontoa so that's right sa na yenso ye mu bebre e ya adoye o hawaba ya ye obi adoye obi kura wa adwuma mu obi nya adwuma wa frɛ na fa adwuma mu ama nipa kro no se wa be so ratena ne konso ama enam nipa na obo ano no so ama ye yinadi enti wo wi na wabɔ ne ho eyi sɛ me bomusuo sɛ me buo nipa bi ada enkanka ya eta kan Ghana ni me mo Ghana ni da ba e wrong wo ye Christian na hunu sɛ onyame be masa bi aba na wo de ahwɛ sɛ nka wo na wo ye Yesu ɛna nka nipa yi wo ma ya nka wo betoa so abewu ama ya na eti saa ho wo ye we no eye ne Yesu de hyɛ sɛ ne nti o ka sɛ ye ntoa so ne kire sɛ o ha wo ho but o ha wo ne nyina akyi no ye nkoso enya ahoho na at a point we be entertain abofo mpo a yenim great enye enhye nyame yo madam wase say mo acheche musa e de amaye afi otoa na futuo no so yenhwe nsem bi e wo enyitu osem beye baako anamienu bi yenhwe nsem erani true. First of all yenhwe Hebrews chapter 13 verse 4 and 5 Hebrew 4 engoma no do me and say mu and 9 ene enum no yes wonni awade ani ade nyina mu na wongu awade mpa ho fi efri se nwamamofo ne awaresefo de Onyankopɔn bebu won aten verse 5 no momma sikani bre emam abrabo mu
na mompene de mo wo so efiri se ono aka se me nya wo nanso merempa wo. Amen. Amen. Great. Now, so we can now kinkan 1 Corinthians chapter 5 verse 1 and so o kan say me say wa beka say adwamambo wo mu. Adwamambo in any abosonsonfo mpomu. Say obi ne jayere ada. Mamenko agye so sa afutusem ya na ode mom no. Ensampo ben na ewo sa afutusem ya na obo mu kokko. Unya bezi makmeda wase. Menza fa ba ko so enka ne waka no kwa kwansa na yato aso. Yeah. O say okay Corinthians 3 na verse 5 no. O say enti munkum akwa a ewo asase so no. Munkum no. Kwa say eze wona makono no. Sa. A odi adwamammo afidie ye akono nhyeso akono bone ni anibre a eye abosomsom. That's right. Because munkum no he just suban no he say we free mu kra asembisa wo bisa mi o say adesua na yesua mprempren ya Paul ka oniado no ade ba ko a emma anuaye entimi enya sunsuanso papa no sa ne mai mienu ene di mu akotin poni mienu bia edi di penya pa ewa yakopam eye gomambo ene ani bre adentina make as Paul na eka because of say she mami but na make a decision na eba ma dream say yewo nipa bebre wo ha asafimu se ko ba se obi kura ye boni bi oba aguaman anasa wade sem bi ba ne ye kan na ono de ofi se yesi ye wadom ase enti sa nipa no kura se ke ja no ne na yemomunyi atemu bank yesu na mo bibu atan but Paul addition wade man hamprempren se ye ya asafu ya se onuado etena ye ntemu yi no se sa fidie we na ye yifi mu because of say ma yonkofa enwie mu die enti na kokobo a no de ma sa Hebrew for na ai Christopher a no mo ka Hebrew ka sai Paul bo mo kokko se mo asetena mo tena no asafo no mu no ade se mo yi mu na fi we mu ano wo ka se hwe oba Corinthians no ka se boni bia obi mpa ya mo so obi a onye ne papa ira koda na we watasafo no mu mo kona mo ba no nzo ka ho bi abra wiasefo kura mpo eya chiwade henso na mo so asafo no mu ene areho say ya sofi mu obi timi jai ni kunu obi timi jai ni yire henso yesi me yanka identity because of say ka obedi asori Paul sum ni pa so sum Nyankopon eno nti ni Paul kan ha ne say se ka boni anim titru eya gomamo boni eno nti o se en se say yegu awade empa ho fin wo koe wakokantam say for better for worse o say I do afi de ebedru ni edina o say o mikunu pejuma mikunu yekohwini eni nti chinchina me gya no obi kura se ni de ebayifo na wo yo kristoni enso bible to say o kristoni so de anka de anka o kristoni bi kura ba ne gidie kura nyi eni nyina so kura otimi ye ne so otubaye wonti mompa ye ma ukunu ho bone atini munti mintu enti wo gya no ana wo gya wo yire eye kokobo bi a Paul ede man se ye hwe ye pa. That's right. Enti wan fanso ha ena o san kan se pa ko a edi enya eye nibre no ede se ye ni nso ni ayewo nititu se pa yikura de kan se wa se boni nyina hini Timothy ka se boni nyina hini eni skape isa enti ne wa twa hu a obi pesika enti se Sabbath no Sabbath on fa ho so obenya makwa Sabbath no kwa anya ska dia so okọ na no ana Paul boy kokọ se sika oho no
sɛ yɛnyɛ wiɛsɛ gyipade nyinaa sɛ ɛhwere yɛn kra ɛmfa so obi ani so na sɛ yɛbɛtumi atena asetena a anibere yi ɛnyɛ ɛsi so a na ɛyɛ sɛ yɛma yɛni asɔ ne ayɛwɔ yɛyɛ content ne ayɛwɔ na ne nyinaa ne sɛ yɛbɛtumi ama yɛni so asɔ ne ayɛwɔ a na ɔka biribi wɔ Psalm 118 no verse 6 no ɛne sɛ yɛde yɛn ho bata Onyankopɔn. Okay. And Psalm 106 says, the Lord is on my side, I will fear not. What can a man do to me? And this onyame egwo ya fa na se yensuro dia. Emma ehu bia meka yen se ye nisiko se ye ho chire no. Ebe ma ye ho yasuro am yet makwa ye bone a anibere bone no. Sa. But ye de ho beto Yakobon so. Te ebe ma ye ni aso ni ayewo. Sa. Edisua mienu ya Paul de ma ye no. Me fi se ne ekoma ye entirima pepepe. Asafi mu mebru bebre nyakunu enya yire. Adentira because of say we ni we yeda na wanware no we ni we da na wanware na me na mmeware no enu nti anya nsinso bone ama na nipa pii no se bi omunya kunu no munya yire ni nyina agina se ni ababra futuo de ma yen se yen kata ye hunsie no ya anyo Bible no ka ni pen e o malaka timi no chemi dunsia o se Nyankopon se wo chia wade kuo enti saa ne ma mieni yen hye ne so enye onipa na ye pese ye so nani ba nyame na afra ye. Okay. Ti that said the Lord and he said the adwuma. All right. Ti yen hwe se boni bia edi nya na emwa huhu mu nyini no. Ankra betu afiri mu asafo no mu nsusu no eba ye ka mumi yen ka ho asem na yen kasa ho na asafo no entimi nyini huhu mu enkwa dum sane eba sisi nya ma odire be nyankwa. Yo, medase edaje se watobo acheche yemu esa yento aso na futu no mu no sa wohwe 13 honom no from 7 so eba nso a otu efa okwan a yonkofo a ye ne ye mpenifo ya kanifo no yenya eda Hansen sa futu no nso na ho asem te sei medase minia nia me pese medi kan ne say Usia, the book of Hebrews, Ebedu chapter 13, yeah. If you 12, ever 13, no, I say, what's the sunny tune? What's the tune? Because main thing now, all year, the whole book of Hebrews, no, the intention is say, or that Jesus Christ edi in a very deep theological aspect, say, a whole and a theology be brave, yes, quite a name for soon nimuno. To waka normal bibra na yenim Yesu so fudwuma ne ade afi wo bewie ne letter no send your Paul tie no afi na wa turn the whole attention to practical Christianity. It is ana ofa obeti ase wan hwe ya is so switching say 13 no ne the other book no other chapters no en said that but eko kire say wogi Yesu di say oyewunu opinions of opinion afode oye bibia and so what? And then I watch it say, near the kind of a free church, you know, and then I ne ubia nya ayonkofa pa and tenase or do. And then number 2, yenyi sikanibre, any adifudepe, any sexual immoralities. A corner, a dienko, and na ahodua, and na yene abofroda, enya wadie, enyina yenyi free mu. And I about the next one said, and see wa me san wa another afutu mamo se ene mo mpanimfo a e wa asafo no mu no mo aye we nyina no mo mfa obuo eni nedie eni wontena isa na bisa say e kire say the problem yan ken kan kakra Hebrews chapter 13 verse 7 no verse 7 no o say mo kai mo mpanimfo a waka Nyankopon asem akire mo monhwe won abrabo awieye nsua won gidie hallelujah amen na uko verse 17 no a osan repeat the same thing wo ho muntie mo mpanimfo na mommre mo ho ase ma won efri se won na wo wen mo kra se won a obehu mo obebu mo ho akonta na wo de anigye aye
na enye ahomiguo efiri se ye nye mfaso biara amamo enti empanimfo be no woka o masem empanimfo a in reference no omo a omo di kan be ka asem o se ne mote asem ne firi omo ho no so every person biara onyame namo ne so ebegu asem no ma wuti bie no o se fa nidie ema no na sua na brabo eti before all be kasa no na wasikan so akire mpanimfo no so suban a wo mo ne asafo no ntena eti suban a omo a woka omo asem se yensua omo abrabo no enye sabio monim mpanimbo ne dabi wo mo kire bone yo mitutra verses 8 no ebesi 16 no ensema hodo wo mu aminim se ye the next year bia be kan ho asem eti na mitutra ye no if say wa kire saa mpanimfo no ebi mu wo ho a wo mo kire bone emfata ne a wo mo akire no but e pani a na brabo edimu na mpo no ida say yebemu say na brabo te sen kura no say yenya ake say oye asafo no so pani no o hye yen say yemfa nidi ema no now the problem are you in this 21st century and I say enembere mu and say ebi mo agina saa quotations ahodo a efa ahobrase so e kire say the Bible was written to colonize the Bible mu no hwa o kire say yemfa nidi ema mpanimfo no eti no mu feel say they say because you will wiase a nidi a ye de mpanimfo is not there say eye mofro say eye mpanio because of the influx of social media any asafunu mu kra no say na yesi dwenti no the bia no we have a cause for criticism that's right and asofo na yesi en kan yen kra asafo ma as SDA the asofo no and the asofo no to say and a tight nko an omudi and a yesi kan nko an omoye and a we asafo mpanimfo no de and asom panyi we say no what here we are always looking to criticize but the main thing then say no Bible no nkasa o say yenhwe wo mo abrabo so na yensua yemfa abrabo no fi say o say o mo hwe ye kra so enye say o mo na ma ye nkwaje o na so nyame de o mo asi wo say agwanhwefo say ne Yesu bi say Peter say wodom imprensa na o say wodom a hwe mi nwan no saa na ye frɛ pastors no agwanhwefo saa na ye frɛ workers no elders no say wo mo esisi asafo no so say o mo hwe yen adofo no ne Paul pese wo ka edi wie as Hebrews ni nyina eye ba akopɛ you can know all the theories about Jesus but if you don't live the practical aspect of it you have failed ubetime sua no theological aspect of the ba ya efa Yesu hu no a ewo chapter 1 ebesi chapter 11 no gidifo no esemu nyina wie say practically no when twen hu amfiri sexual immorality so ho when yi wano amfiri nsemo a emfata ho ukodi enoma huhu achi wode abosonsom ye wadwuma na wammu wo mpanimfo a asafo no de won wasi ho na wamma odo brotherly love anya adwuma a ubehunu ni nyina so anya adwuma that is what he is telling us eti adofo no yemmu ye mpanimfo yensua mpanimfo a womo ewo suban pa na yemfa sa obuo no ankasa nso emma entity ye mofra no a wo mo ba no efi se wiase ayo mu sesi a no obuo ni ho biem sa obi bia no ye fa no say we are forcing you to obey I say na sa na be wura asafo no mu enti ye mu ya sofo biem ye mu ya soro mpanimfo biem ye mu departmental leaders biem ye mu oni position wa so no mu kura no a ye mu ye elders mpanimfo a omuti iron anyini ye mu won biem enu nti ama bibia ete se ne wiase eye no na ye de be wura asafo no na otu yemfo say yes yensua na ye ma hobrase enlidi yen eno ne beboa ma yetumi enya ne oka no first chapters ni nyina okay all right great yeto aswe na fe menko adam afie honomo yeni kan enhwe se na edi kan ye because otu omofo nso se omonhwe ye won kyerkyere ahodo ho enti yenhwe Hebrews chapter 13 verse 9 na fe huri ni ahwe Hebrews 2:9 na fe Hebrews 4:16 no na fe yahwe sanchechire se ni sitie Hebrews 13:9 no say mumma nkyerkyere hodo ne nsem foforo mfamo nkyinkyini na eye se wode adom hye akomaden
na enye nnuane a wona wodi ye no ni ho mfaso biara. That's right. Okay, yeah, but then move on. Nashe, 4:16. Hebrews chapter 4 verse 16. Yeah. Hebrews 14 na chemu du nsia no say enti moma yemfa nam emra adom ahengwa no anim na yenya mobruhunu na yehunu adom na ebra esemu aboa yen. Amen. Great. But yen show especially senior emphasis only what 13 and 9 honom no. Na die no pese o ka che ni die no ka fa hifa na adom no o se ye benya afri. Yet was no on say Paul afutu de ma no na Hebrew fo a ye ka mo ho asem yi wo kan adusua no knows na wase no a na atwe adwan sisu say a conflict say enipa bebre ka se nyaduane ho na nyaduane ho na de yedi benya adoma na say aduane de wudi aduane a ensa wo bibia so na Paul atwe adwan sisu say asem a wo kan wo ha say no na nya aduane ho asem be say if say say wiase mu nipa gina say sebe aziefo na say we honte na we honte nti ni we ni as matter of fact enyama bi oho no ma ehonte ukokan Leviticus chapter 11 na onyankopon a obo ye no wa che ni eni de eni say yedie na impokra no sabre ni science mu no enhwe mu na hu say enema nyankopon ka che say me ni no ukokodi a the area na bro ko repreko ni ya nsem bebre ena deba but ni nyina mu no na enye eno ho asem pa na wo ye de o ka no wo ha na de no o ka no ho asem e wo ha no say Hebrew for no omo sacrificial foods bi no omo ye no so mu di a na akoye te say occultism na omo fe say nnuane no omu di a omo benya adom bi ai den afri mu so ho ade omo agina yie but Paul catch us no adom a ye ka ho asem no adom no is only come from Jesus Christ. It comes from the throne of God. And inti o twe adwan sisu say baby biere ni ho a enipa ebenya adom afri untimi nkoye enipa fa kwan bebre so efi say ho ni ebenya adom me ka say anase ebesi yie yen kan sa say ebe fa kwan bi so na esi yie ya sitremu say eye abrabo papa anase ubenya enkoso ewo wasitremu ene ubi bia wo ye no ejina Yesu Kristo so. That's right ejina Yesu Kristo so if we say erade no aka kire yen say se de hoto no so bibi biara ye bebusa no bia no obeye den obeye amayen ene wo say ye kra no wo sa to aso say nya wiase ne menyina na ye hwe ye kra e de emfa so ne benya but adom asem a ebemu no ade adom ene be ma yen kwa and in Ephesians chapter 2 verse 8, 9 and 10 no because what the adom ena agyen Jesus Christo edi no ho ebebo afore Jesus present himself no as atonement. That's right. Said the ordinary kwa ebeto ho na wawu amayen no wagye afri boni mu ena edi adom no ayeden abayen na numu na edi adom no emayen kwagye ewo Jesus Christo mu na nye kwan bia so that watch be benya adom no how you be obtaining adom no pa me da say why na sa e dia man abusiafo egusuara ye hwe adusua edi awie he apoli to Hebrew akenkanfo no so say omuma onuado entena hoda so wo hwe 13 do not let all kinds of strange teachings lead you from the right way. How do we see those things? Or kwambe so na ebem eti manifest e wo yankasa yem worship mu anas o kwambe so na yanhwe ya bibise no enso ebetimi abewura mu na asue yen afri anko say ye de crash teachings bi mu say eno na be ma ya dom na eno so atwe yen afri yen mu in terms of binim say say a very good question. One say you will be a friend creeping compromise. That's right.
Obonsam has never Obonsam me see obi enim kinkin ka say me ne bonsam be di machi. Even those who worship in church of Satan, omo share that say yes, some Satan worship crown in their mind, you know, they are doing right things. It will born someone kasano or will be a friend of creeping compromise or then kitting kitty be a creepu. I say we are kitting neighbor. Now yes, muno you will normally be a more of tradition. You feel says I didn't ya. Eno yenkwa ye nyankwa da bi ntira na okase yenkwa ye no ejina Yesu Kristo so. Yes. Ya dom no ye Yesu ho. Na aka no nyina ye forms ewo ho. Na ye teachings ahodo bi a ebewurawura asafo no mu a na hu pa. Ye teaching strange teachings bi a even in the Christian circles and as Seventh-day Adventist circles no bebre emre bi me teachings bi a na SDF wo mo akiri kro mbe ye offshoot. Say eja ene ye bema oba ne ye bema de na won kronkron na so ye oba it won kronkron ye oba. It was strange. Many people haven't heard it before, but people are teaching in our churches, which is not true because all the attributes of the man was he. Send ye jani oba na won kronkron no etimi member miensa na say masculine and I say etimi ye miensa mo ye ntiase da. But obi de na dwen ebi mo creation kwan ya yebesua no next quarter ba kwan ya nyame fa so bo ade na nipa adwen omu kan na se to asomu bi ebi kire se Kristo kura no ye de ni be si ho enye ade a obaaye but figure bi a ye de ni si ho ede nya sa se ne meka ya no se ne nipa bi ti ni nyina ye nkire a ene ye nkire no enko. There are so many making wati bebre ene ne ye nim na dada no enko se obi be kire se eduaba na esi true nim finfin no enye eduaba na sex oba re be man na that is not what the Bible said. Nyankopon fere se obeka kire wo se na Adam ehu ne yere na omu wuken ho de ayede na wo bodin but na hokra de be ntwa no kra Nyankopon bo Adam and Eve oso mo nhyasa asase so exactly na kombedan no ma exactly na obi nkekire bi nso a obetie obi nso se eduaba no enye eduaba na esi ho na nia ye kafa ya soon because a knowledge of truth and evil. That's right. It is an normal nyina no e pese de di kire obi a say asemu a ewo ho ewura asafunum ewura Kristo sum mu nanso menkodi di sa normal na di ne ye de ama yenda no ma me fa kakra bi enka ho sama ye ka no ha na very very serious pa if you say break na akwanfo sum mu no ade a nyame se abomination no ye ati agiatum obema ne obema bitimi aware na nse kura nada yi bi kura msamete ye ne se o se eja oba ne ho kronkron no ho kronkron bi ani ho na eja no a honhom na ye ka ho asem so ho eche asafo bi mu mienu so ho eniti no ade ba ko pa Bismarck ese ye se yenya ya se empanifo no wo se ebomodin ma no kura ni nyina dedi wasafo man mu so ho ti da bia me free se da bia me ka se wo pese wo hu counterfeit ehu hia se obekwa kusuya counterfeit no but study the original. That's right. So study the original no a ubehu counterfeit ni ba ya ubehu so be nti o se ma asafo no bin ewo nyame no kure no mu na amomo japintin se bibia ba an wo so amomo fro mo yo medam ase afi yen hwe ne dia wie na afi yen fansoro yen adisua no so ye hwe ye ko Yesu Kristo nchen ewo nstraban na chi na afi yen fansoro afutu idea we no na fe yemfa sorry so Hebrews chapter 13 10 to 14 no opening hands and say why crowd after 10 no chapter 13 na come from 10 no a copy 14 no yenhwe what does it mean to go to Jesus outside the camp na member opinion agi enhwe my Hebrews 13 10 to 14 or say you are for a wona wosom tomadan no ni ho kwan se wodi ho bribie na moabo ni nti sofopani de won moja kọ kronkron mu no wo hye won afunu nsra no wo hye won afunu nsra no achi na Yesu nso de ebeye na ode onoa ne moja ate oman no ho nti ohunu amane kuro no pono achi enu nti moma yemfiri adi nkọ na nkyɛn nsraban no achi
nkɔsoa na hohora na yɛnni kuro a ɛwɔ hɔ daa wɔ ha na mmom deɛ ɛbɛba no akyiri kwan na yɛhwehwɛ amen yɛgyina ha yi a saa asɛm yi a na ɔde twa toɔ de ama Hebrewfoɔ yi na deɛ na ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn nnuya meda wase adenti ɛna nsraban no akyi ɛna Paul invite atiifoɔ sɛ ɔmo nkɔ nkyɛn na Yesu a ɛwɔ Hebrew nwoma yɛ mu sɛ Nyankopɔn ɛma ɛkyekyɛ abusuakuo no yɛhu sɛ n'apam adaka wɔ mfimfini na Lewifoɔ n'aba na abusuakuo ayɛ sɛ ɔmo nyinaa atwa ho ahyia na Nyame wɔ mfimfini nti na Nyame ne ɔmo nɛteɛ Bible di ho adanseɛ sɛ biribiara nti ɔmo kɔ a Nyame edi ɛka ɔmo ho ɛna ɔmo kɔ ɛna Paul ɛyi ba tɛ sɛ afei deɛ yɛnkɔ nsaban yɛkyi akenkan sɛ bɛkenkan yɛyi yɛhu sɛ ɔse nsaban no akyi deɛ adepa bɛn ɛna ɛwɔ hɔ kuro no saa tam no mu a na Nyame te kuro no mfimfini no na yɛhu ne sɛ biribi biara ɛyɛ afidie biara na Nyame make sure sɛ ɛnka kuro no mu yɛkɔto twi kuro no akyi. That's right. Enti kuro no akyi sɛ na keka sɛ ne ma ayɛ no afɔdebɔ nam a aporo nyinaa yakɔhye no anaa ne funu a yɛkɔto atwe no nyinaa la no yɛkɔto twi kuro no akyi bɔ hɔ na bɔɔla wɔ nyɛ saa kuro biara bɔɔla ayɛ na ɛwɔ kuro no tia. That's right. Ne yɛkɔto atwe ne ɛno nti na akwatafoɔ so yɛnim sɛ akwatafoɔ so wɔ hɔ yi ɔmo yɛ obi a na Israelfoɔ anaasɛ Nyame anim no na ɔmo ntimi ma Nyame anim nti na ɔmo so ho nte ɔmo so te kuro no akyi nti ne yɛ ka nneɛma biara na yɛ afitie a ɛho nteɛ na yɛ bɔne biara no kuro no akyi ɛna ɛwɔ sɛ obi kɔdi bɔne bi yɛka the criminals adebɔnyɛfoɔ na yɛpɛ sɛ yɛkɔsi no aboɔ ku no a yɛte mo pa no nkɔ kuro no akyi because of sɛ kuro no mu deɛ mu yɛ a mode fini bɛka kuro no na ɛno nti Yesu Kristo nso so mmerɛ a ɛkɔbaa sɛ ɔmo bua no fɔ sɛ wakasa atia Onyankopɔn no sɛ wɔ so ɔno ne Nyankopɔn na nti ɛyɛ sɛ yɛbɔ no sɛ nnua mu no na ɛyɛ sɛ yɛde ne kɔ nsaban no akyi anaa kuro no akyi na yɛkɔbɔ no sɛ nnua mu ɛna Paul ɛtu yɛfo sɛ asɛnnua no yɛde kɔ kuro no akyi ɛde yɛkɔbɔ Yesu na Yesu asɛnnua no a ɔyɛkɔbɔɔ no so wɔ no ɛhɔ na nkwagye nyinaa akɔakɔdie na ɔnim sɛ very interesting Paul I see the piece salvation anaasɛ nkwagyeɛ wontumi nyɛ no baabi biara da gye sɛ Yesu Kristo nko ara enti sɛ po mu na Yesu bɛkɔhyɛ mpo a ɛsɛ ɔkɔ po mu na akɔhu Yesu bia Yesu wɔ biara ɛsɛ ɔtrɛsi no na ɔkɔ enti sɛ wɔde no akɔbɔ asɛ nnua so wɔ kuro no akyi deɛ a na sɛ yɛpɛ nkwagyeɛ deɛ a ɛsɛ yɛkɔ kuro no akyi enti na kyerɛ sɛ wokɔ kuro no akyi so a wokɔ no wɔde gye mu anaasɛ wokɔ anenguaseɛ mu yɛrim sɛ Yesu kɔ no anenguaseɛ mu enti ɔse ɔbɛfa anenguaseɛ nti wokɔ hɔ a na ɔne Yesu kɔkyɛ no anenguaseɛ na ne wuo a ɔde kɔ asɛ nnua no so no ɛna yɛda nkwa ɛna wɔtwe yɛ adwuma si sɛ hwɛ Moses na wɔte ahemfie Moses kan daakye Faro nso wɔhu sɛ wɔtena ase kakra ɛwɔ bɔne mu ayɛ enjoy ayɛ hene na sɛ daakye nkwagye bɛbɔ no deɛ a ade nti ɛna ɔnkɔ gu n'anim ase na wonya da nkwa enti ɔpo ahenni no ɛkɔ kuro no akyi ɛkɔhu Yesu Kristo asɛnnua no so sɛne ɛbɛyɛ a wɔne Nyame mbɛhunu amane na watena bɔne nnam dan sɛ ɔbɛtena bɔne nnam kakra bi enti ne kɔkɔbɔ a wɔde ma yɛ ne sɛ yɛpɛ nkwagyeɛ na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtena asetena a ɛbɛma yɛn daa nkwa deɛ a ɛyɛ sɛ yɛkɔ nsaban no akyi ɔsan de yɛn mfanto ho bi sɛ mmerɛ a Moses ɛfiri bepɔ no so baeɛ na Israelfoɔ ayɛ sika honi na ɔmo som no Nyankopɔn abufuo nti no Nyame twe n'adom no ne n'ahumɔbɔ no ɛfiri kuro no mfimfini ɛkɔ kuro no akyi enti wɔn a na ɔpɛ sɛ ɔwɔ Moses afa nyinaa no kuro no akyi na ɔmo kɔhyia Nyankopɔn because of sɛ na kuro no mu akɔrɔpto enti now no nea Paul ka kyerɛ nyinaa ne sɛ kuro no mfimfini na yɛ Nyame teɛ no Nyame nte kuro no mfimfini biom because of sɛ Yesu Kristo no a na nkwagye nyinaa gyina ne so no
yɛde no akɔkuro no agya akɔbɔ n'asɛnnua mu ɛnti Calvary no so asɛnnua no soso nkoa na yɛhwɛ a yɛbɛnya nkwa ɛnti that means we need to go back to the Calvary. That's right. ɛyɛ ɛdenguaseɛ ɛbea na nea Paul ɛreka no sɛ ma yɛmfa no sɛ ade tua wei na ade baako a mɛdwe ho sɛ mɛmfoɔ bi fii sɛ wosum nyame a ɛte sɛ wofa na ho gunu mu na ho tɔwɔ na nea wopɛ na woyɛ ɛde wobɛte yɛ maburi yom sɛ is boring nea wopɛ a na nyame pɛ na nyame pɛ na ɔse yɛnyɛ ɛnyɛ nea wo pɛ nti ɛyɛ boring ma wa that please God nti that said the Lord na ɛsɛ de yɛ adwuma ɛno nti wɔse woka mbɛsɛ me nua Hansen kenkan ma me Hebrews chapter 12 no yɛnkan 12 no verse 2 no na afei yɛnkan 11 no pɛ na yɛmfa no aduane nyinaa mu na awieyɛ because ɛyɛ very important invitation a onyame ɛde ma yɛ ha 12:2 no Hebrew for ngoma ɛtiri a yɛdu mmienu no kyekyɛ mu mmienu no wɔse nhwɛ gidie mu kanifo ne ne wiefo Yesu a ɔhwɛ anigye a ɛda n'anim to ne ho ase hunu to ne bo ase hunu asennua amane na wamu aniwo na ɔkɔtena agya ahengua nifa. Na 11 no so what is it? Verse 11 no so say na asotwe biara sei die enye yen sɛ anigyedeɛ na mmom awerɛhodeɛ nanso akyire yi no ɛso asomdwie aba ɛyɛ tenene ma wɔn a wɔnam so aso wɔn ahwɛ no. Amen. Ɛdi ntapo bɔ mu nyinaa ne sɛ emprempren nya mesoma Yesu yi no ebetuma fa ningwasie mu ebetuma fa ohia mu ebetuma fa ahokyere mu but the focus no ɛyɛ daakye. Okay. Ahini a yɛnsa bɛka ɛno ana de sua no wɔde ma yɛ nti ne Paul ɛka nyinaa sɛ yɛbɛtumi anya nkwagyeɛ de a this time no ma yɛn try a comfort zone yɛn go back to the cross. Okay. Ɛyɛ Israel n'akyi. Okay. Madam asɛm sɛ yɛmmerɛ no atia yɛn pa yie sɛ yɛsɔre yɛn adesua yi so madam ase sɛ ma yɛ no saa ɛde ma yɛn deɛ adesua ne Hebrew nwoma no nyinaa in fact awie perfect paa sɛ nea Paul ka yi no nyinaa no kɔwie sɛ yɛnkɔ Israel n'akyi because ɛhɔ na cross no ɛwɔ because there is no way under no circumstances ɛna ɛbɛtumi anya nkwagyeɛ gisa yɛ nyinaa yɛahwehwɛ baabi a cross no wɔ na yɛakɔ cross no nso sɛ yɛkɔsii no wɔ nsraban n'akyi enti sɛ wɔwɔ ekuro no mfimfini a yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ nsraban n'akyi na yɛakɔ cross no hɔ na ɛhɔ ɛna ɛbɛma yɛ nyinaa nkwagyeɛ dam ase sɛ yɛne mu ayɛ saa adesua kɔta no aba na wieyɛ dasɛndɛ kɔta yɛde foforɔ koraa na ɛbrɛ bosom mmiɛnsa a ɛdi yɛne mu yi ɛno nso deɛ yɛkɔ Genesis Mose nwoma a ɛdi kan fast hwɛ Genesis nwoma no a ɛtiapɔ kyerɛwsɛm no nyinaa gyina Genesis so. In fact, nsɛm bebree na ɛbɛpie afiri Genesis nwoma no mu nti sɛnea yɛne wo yɛ saa adesua wo ne saa na next quarter adesua no nso ma yɛne wo ɛnyɛ saa na ɛbɛboa yɛ soro akwantu onyankopɔn ɛnhyira mu nyinaa katewani na ada Hansen ɛnhyira so koraa ɛma yɛ moma yɛ mɔmpa yɛ nyankopɔn yɛda wase wo ne yɛn adi ne yie upe ya agye yɛn nti o kyerɛkyerɛ yɛn nsɛm a ɛma nkwagyeɛ kɔta etwa mu yi wama yɛn ahu Hebrewfoɔ nwoma hia yɛhia ne Yesu Kristo adwumadi a wodi ma yɛn ɛne sɛ wobɛsan aba biem ɛne abrabɔ a woma yɛmmɔ ɛmfa ntwɛn no adesua yɛde tuhyɛ wo nsa boa yɛn na yɛmfa mu asɛm ɛnyɛ adwuma nhyɛ wɔ animuonyam ɛma ɔbɔnsam ɛmɛfa ɛmfiri yɛn mu na mmom yɛmfa ntwɛn wɔ umaye no na yidin aka nkwa nwoma num ye ne atiefo a yiti ye nyinaa ne obetene sesei ene ne obetene daakye e wo Yesu din mu nti amen. Amen.